say wo de ne so ache ane is this a champion ohene ni o what say Erade adom ne ho ye na so e me ho ye so me ho ye papa Erade ase abusuafo said ye kan ye no na said ye nyina ye nim no kwasiadra ye World Menstrual Hygiene Day ye yesi ho ya ye de kai ema ahonidie ensabuo ehoda enu nti yazefo se woni ye ehyefen se be ya kwasiada na ye nya dwumanti yas eni sisi hei ema mo be fresh show yisu nyina no timi bo wura mu na ebusa onsem bi no atwa ebe ma obi ne sansa makoye maame nti ebre ne beso ama ma kyerɛwo se de wo de pad no e de bebo bi abai wa bi afe na wo be sua se de echima ya asefo afa ho kanti pietro tia se de we kurefia ha na ne toten ni ya grace na ne topo sei on ne betumi a tia sei ya grace size na me wata size na me koto ne so amedwomu a me di be demonstrate han e de a kire mo nti time ni ya grace agire obeda ho na me de bo yes eno so ho asem no no trying course nyamiri for judge one ewe yaba yeah yabo yaba atlantia ne ma awurade sompa ye twegu a ye fa ho ne abresi alla wallahi ye twegu a wi mu a semu a ya te moto mo hia awo mame what to te moto me de mate moto mo hia na wanka se wo nua ba se wa wote wone na otumfo pempos wo hene and mam say wa odi na ne pompos wo mo nyina to o mutie mam say wa ne ho ato na wo tie woni na ne pompos wo nti wonti mi na na so beduru ne nkinya pe ana wase masore yeti o hene ni eto mu si hu wadawru ma we bo emu ase a echi akwanso na pia na se da be na ye ko be odano be ko da be kambese ke ko ya wada wo be ba ya wada aha ju ye wi a ni aka na chima ko pa odan wadawru ma kanya so awale nka mi pe bi ma o de ba ka be ba no wani ni o de me pese se de wugina so pese wo ba akoto odan de ne to so wo ba akoto odan wadawru ma na efia da esemu alla walaji me na me kuro me ko me pede to so ye kokko obenya na betima fi mo wim oh so for here me atwa kakra yo atwa kakra ba bo se o twase a ati moto mo hia ofa ko vijima mi chia wa wie yo ye nwa ba sara ko ba oba hima o so si ho awie wa siesie fie mi akasa be tesu enye yi de wa yem ni kontumble ni ba wo da bisi wa ya de mami wa ya de eni mami pia oni grani ya da mwas ti we no eye ye case ya ye ni je ho pa ya ye ba abekoso case number 1 Millicent Ousu wafrin crying and waba wine waba no kradri kwadwa kirem kronom kumase court all day in court pia antimili abba kama Millicent na ho te se oba pa ba cho nyame adome ho ye tu ba ye na nko ye ba cho da why ade o pese ohunu ba bi asem no wo bai na ati we ba cho ne ho ofe ose ne papa ho ofe pa kama na oni mo papa ba cho oni no na fe ya se ohuni papa wa twi nani yo mili amamle no ho babru ni Quran ni na bodu ya apede ba cho mpe bible upe babru se champo famane peja kosoro senifa no ye nua be ma de o se ye mle wani mo upe wani se ya yo nyame hira eye me Millicent Ousu mi kura me nsem bible asema me bekan no kure trodo kontomponim onyame boa me pia jema me na chirem katachi be ma fefe ye wo bible ye wo Qur'ani eni wo podu apede yo ma Mary jema be fansani fan page akoso eye me kwadwa achirem oso penise ya mi kura me nsem bible asema me bekan no kure trodo kontomponim
onyame boa me yɛda ase Millicent Ma. sɛ kwadwo wadi ne ho ni sɛ yɛ frɛ ne nyina wo se no ɔnte apɔ waba sɛ bɛyɛ a obi tie na ɔbɛte asɛm no ase yie bɔ wasɛm no tɔfua deɛ nti a wode baayɛ na yɛma kwadwo nso mmerɛm adaworoma Ipacho de nti a me ba he na ne se. Kwadwo a kire me hu no wo SHS. Na me ne no tena ho no mu a. Ti me ba twere exams na me nyem ye. Ti omo ha me ase me nkoyi nyinsani ni. ha ne ha wo Ipacho ni sister. yo Edi ska kura bla me ma me se ma me nkoyi nyinsani ni. Nti ya nkoyi nyinsani na mu. To ene ya do mu hye me bi pa. Ti ni na mu ma pa ba na me wo akra no. Me wo akra no 6 months. Ena kwadwo be ka kire me se ni sister ne nana se obeka kire me se oni magyan na oni mentina ho biom busan sa da yo se ne omu diska ne bla me ma me se onko yinwu no me black aso diska ne kochi wo mu nti sa ne te de abusuan ne mpena asem ena me se yo mate afensu sika ye bedie no benya 5 cedis ena dia ma nti de bia o ma 5 cedis ti no de ba mpa chan no de ba ena me se yo mate enti metena ase ama akura ni kasem ni nyina besi de wo ka besi ye wo ni bi mfirim nipa no ha mpese obeka sem a enim ato no so de o kan ye ne kan pepepe ni ntie ma baba pacho mati enti 2.5 year metena ase anya 2.5 year no sa ba se me ne ntena ena me se me mpene ne ntena ti o kan ya na me mpene ena me ko ka kire me maame na maame ye sese me o ha de enye enti se me bet me ya me ne ntena ena me si yo mate nti oba me ho anwumre no makogya ne kwan oba me ho anwumre no makogya ne kwan nti mi kogya ne kwan no ena ofle me se me hwe ade e wo da motonim ho nti ofle me wo so wo dwonso me hwe ade na alla walaji nti me ko ye no ena ono so fo so no ne me da ho o fo so mba chan oni me pleso a na me o de ne senate o drose no cause wo fo so di amenti ase Mampa cho no of me mpene nti wo twa me gu fom na me ne place wa na mable na me so bi ja o di ewo mu etini na akire no me de na ha me ade akenya no aba be ka kire me se onu da wiye no oni me da wiye no na obe ka kire me se woni obi awo na ontimi nwale ma mienu enti me ntwe me ho na one oba no nwale na me ka kire ne se na woni me se woni obi awo ade enti na wo ne me ba beda ansa na obe ka sa asem wi akire me ena osin ya menka de mepe no mfa ma me ena me so me ka de po ya se minti so ti me afi na me ka de na o ka so mfa ma me ka yese me gine 12 million to ma me ensa kusua mi ya be mu ni ache that time na kula no 2.5 years eti me ka no kan na me de metwi fa ne so call dem be si na mfa ma me owie ni na akire no ena o se akula ne so no on sa ahwe ne biom ade ache no nti na mbae yo kwadwo na ho te sen yo me bai asem o de bedan ye ni na ade aye me fe ne se na ye fra mpa ye nyan ye to nkra wo mfna mem e na wote na wo se na wo yare ti wo hye ye bose wo beba mpala wo de sia yo sa de a wo ye nta ye me fe wa ya de pa nya me hira wo kuna du a Millicent de bo wi wo hia na wen e de ne baba me ne ko wi ba bi asabi wo ko di ni dantrium adaworoma bacho mishano okrono me te kono mo okay na me wo okay ba e ko do le bono se makofa ndem mutum enye no kresa woni na nkoda da mutum enye no kresa e mo aso kan sa se atum ei wona e mo mo do wona ti wona enti obetimi adi ntro saa se woni ne nkoda da mutum obeka so na koda da mutum na koda da mutum woni ne nai da mutum na ne koda ahe me ne nda oni fie nye da mutum ne koda ahe ono ni fie mampa cho satan no na me ma me yare ono anu nim se me ma me yare e no sa ono beda ho se fa no ne me koda ahe nyabotre enye nna ne ho asem kra titru nti ne wa ha kwadwo woni na wo sabre akoda ne hwemu te sen mam denti amana ban sa nze kasagu mai amana ban sa afa no on se me yesi ni ko so hwɛ mana me ndi kakra me nya me de mawo ba da wa nya no na ya atemdidie ne ntokwa. When was the last time bribi ni twa to awama akurezi awama ni ska so fama aba no e ban se ko be hitman se me se ti me se le bia e ko ntokwa na me se ade a akwale wanyini be me ma mi dun ko school ni se mi ska o motum ko nti ko ma me fa akra na o se
me ntimi de ne ba ma no na se oh ewuraba wo kasa no wa ha no wa dide bia mo ba na emema ne ba pe na afem broken heart asole na de ano no wo kasa wo kan bi ye di Millicent kwadwe fine so se o ma won tete ba sa kura no didi ti se school ni kura na wo mfa ne nkwa na didi mu so achi se en ne de ntokwa ba yentem no me fi mi to yen no a yenkon ntokwa obefuru bia na yen ntokwa wo ma mienu na wo hwe wo mo no mu nidi na wei ni so epani ono wei no epani no ndi onidi obedidi na me che se won se ya yidi am san ho che na wo concession na so na me so ba kwadwo se construction ya wo ye ni nyina mu no wo ma no mo ti no mu didi wo ye kanti wo adana na wei ni de wo nwene ne ho so ono so ede obedidi nti se kakra kra se ne menyanko fa na metena me ncha obedidi nti na bosome nwotwe wo ba sebi wase ne mu ba oni usika eti eye kwajo eye wonde ma yam funsi wo pia na me fa yansa nka se be yan konsul be ma me ntema yansa mla yachi wuri ni partner mo wo baako awade amaso na wakwa akosra no ukosra no sa wo so wo ne dada mutom wo so ne na anada mutom na wo ne daaye na ade ekyenye na wo be ka kire ne se wo ne oba bia wo tuntume ne ntena ara na wo yesa mamba cho anu nyina oboa ndisa oboa Millicent uku ka se oso oboa na na be twatrato ne so me pa cho nyankopon ne me dance ni asem a me ka na enukre nti won ka ka ni tirim no won kai sa asem no na me ye aduane tie Millicent kwadwe Millicent se woni ne koda oda mutom wo so woni na nkoda ne koda wo ni fi ono so sa sata na ma me yale dadem ti da bem na ne dai o ka sa oboa ti da bem na ne da wo mu fi ho o ma me sabi o ma me film ko mba che asem wo kan kwa no ma me afiri woni ne koda na ma me afiri nti o ka da mutom a oboa se me tum ko se ba ko da mutom mintim nya sa do etu ni na da wie ye no na ade kyen na akoka kire ne se ntumi ne ntira min kan sa akwa nkire kwadwo ewiase dua bompa wiase da wo mintim twa to nkire wo ba ne ma ahye na apuni kosua so kan ya wo gitu me kan me se me na da ba nya da mutom so mintim twa to wo manim na nipa no na wo se wo mpe no wo wo wan hwana na san ne kodai ho no so wo ne dada mto so ne dada di enti na san ne kodai kwadwo se ti asema me kan wante kwadwo yemfa ne se wa de wo kan oboa enye da mutom fan wo ne koda dem wo di kan ne wo baako awale na amaso edi enti na wo san koda da ne san ne kodai ma na da na di na ka kire na so ne koda na wa wale na na ti anu so ne na na me kwa o me ne na da me kwa wo tumi fire me se wo mesra ye so enti me kwa me ta ba ho so ndi esesra ni mu na wo kasa be so esefa be shim kwa man fo so no one for so no pacho dey man ko fo so se wo Millicent wo ku se one for so na ara so de trot asamoto no so man pacho kasa oboa manja me ho ama ne se o ne me nda enye me pem na me man de me dai eye den na wo so oka se obe pata wo no eye den a so be gi ni 12 million no me pacho satan na maame yale dadem ono ya we se na maame yale dadem e no baaye me so na me tim maame ho a me hwe no nti obaaye no na o se me ne nsantena me ne ntena ena me si dabi kwan o de me fa so no me ntimi ne ntena eti o kan ya na me si dabi ntimi maame ko bo me maame amane na maame ye se me ne na wo baako ntimi nti ase na me ne ntena me ko wo ha enye emwa me ena me si yo aka amate eti me de na me nimisa adwenpa ena o de ba eti oni me ye sa de ni wie no e ho no obe me hu se wa wo baako me kura na me nim da se me mechi no no oba foforo asa wo to na be ka che me so oni oba na wo abema eti wontimi nwale awale emienu enti be ya me mentwe me ho no ne oba no enwale ena mka che nse adwene na ida ne tirimu a wode ba no kwase abuo we de me mpene eti saa na tie de a ono o se ma menye ni dede ma menye ni dede menye menkama no ntum na emo menka de me pe no ofa mpata me ena me ka che ne se be gi ni 12 million kosua mienu ntuma miensa ena o se mente so ena me de metwi fa ne so koi kwadwo tie asema ye adwuma ye di ye ni asoja police for any lawyers ye adwuma asema Millicent be kan no wie ye no course I ba me so empanifo ne hemfo obi ase ye nye case ne ye nchew sa woni wo ba awo ba ko na tumi ne koda dem to because the way ana all case am ne chese ye rape kra ene ye case police for na ba omo reception eti asam no kra na kwadwo ye pe ma wa jo man wule puno mrepu na meti an meka
One one man who come on and die. ma wule puno ma yere ne se bi an ko yere no ba ko da Because baby crown and die, and you say, and Oba Cochre. pacho so one se mi da mutum je so one Now, where baby crown no coda obehu. Man pacho I me o kuno no mabru semu. he wrong Abronsemu, fine. Me pacho ni eti kuno no mabru semu o mo sini beblebe. E ho na ne Me pacho ko wanimu a. Cantona mo ne bae no. Omoto. Omo yese. Omo yetu. Krono mo fine. Pacho abuan ya abru semu. Wo so Millicent no nyese bia onye obone a bia na wo pese ode asem to ne so bia say you. Me pacho Ne wi ase em fa asem to ye nua so. Mintimi ntwa nkontompo nto kwadwo so. Mintwa ntronto ne so enyi bibia. Ena nye we so ne the first time a waye. Enu kranti na mde ahopepere ko mi kunu ho no. E wo akra no. Na mpese obeya me ho ade bi ansan ma. De wo kasa na me maame ewu na obae no. Eno na me tesasa. Me kotena asasa abrusan bi wo ba tin sem no mpese me yini na de. Eni yi pia. Yini nyina wanya ba. Ai. Enti me kotena ono. Ana asasa so ono de be wo mu ho. Me pa chan. Eh! Eno na no kasa enche na me maame ewu. Eno kura de me bo ni maame. Ni maame ama ne mi sister nso ya we. Enofio semua. Sesua. Hele. Me a baby ana asem ne keka kona mse da bi. Kwadwo sade a wom baby foforo. Wodi a wom baby foforo. Eno na me maame ewu. Akoso aso mo a munyi me se person me na me hunu na nimu yi. Na me he me person. Hele. Hey, Millie. Ma. Na chese wodi be wo mu baby foforo. Da mo to mu ani sasa ho no de ai na be first. Me pa cho da mutum won na ye first because eno na me ba na nya 2.5 year. Ena we say no so na wo me ba. One say wo say pa. Enipa no say wonu be da da mutom. Ade achi no be ka kire wo say ontumi ne won tena biem. Ye ka sem a ye tie ne ade ani fam wo nye say bia wa betena hanti wo be ka nsem agunu so. Ade achi no ka kire so ontumi ne untira bio because wonu oba bia wo. Eye den no san ba asasa esa no be dai. Man pa cho de koye ni say. Na me wo ho fla me 2 o'clock. Every 2 o'clock. Ai. Say wa basasa. Into ona damfo bi wo into oba behwe akola no. Ena me see you Martin TV on so na me ne madam fo ba ko eneti oye mienu pe. Ena me ka kire madam fo ne say oba me nchen a say na ya no pe so oye mi nti won twen. Eti me ne madam fo ne tena ho saa. Ye fre na wo se me wo sasa me ba. Ye fre na wo se me wo sasa me ba. Eti madam fo ni pie na abo be 7. Ena wo se on de o ma nti za ne te de a wo ko. Eti ye wo dem no me ne nkula ni na ne wo dem. Ti ye wo dem na wo bom. Na mi sumi nim say e madam fo no mi so na me kula madam fo ni kin. Ti na mi nim say e madam fo na. Eti me bie punu na no bowura inside. Eti oye mi sa de ni wi. Eno so ho so be yere o. Me pa cho man ti ase man because that Millicent obi akotwa wagudantuom ni wada. Wampene edem so be yere o. Me kan ya me ani mu no kula mi ntwa ntro da me tu we menyam. Nka me metena ha no mi say nka asem kan ya funu na da akula da me ante mi ntwa ntro entu kwadwo so nye hwe. E won so be yere o. Me pa cho an. Eno oye kanto na momle mo mfa hankofo mra. Enti me ye na e ha me na me koka kire mi sister kunu. Na mi sister kunu mu so wo ho. Ena me pie koka kire o me say ade sei na kwadwa abeye me. Ena me fle ne maame osiesie ayefro ho wokono no. Me fle ne bo na mane na o ka kire me say sa na tie dia me ne nwale. Na o ye me sa na wo pe me. Ena me ka jan say me nu obi awo. Na se me kunu ni nso so ti sa asem na wo be na sa tam na wawo. Me pa ja na me ni me kunu na wo e ba pani no. Enti maame me bo ne maame amane. Ukunya no osiesie ai. Me pa cho an. No ya we. Me pa cho an me ka kire no. Kwadwo. Mame. Tie. Ada na wo ye ni sa. Ma, me pa cho me bisa the question. Oso obisa question. Say asem we ya me kan no e den no di 100 cedis come my sister penny e friend ya. Say my sister ne mfa ma me. E ma my sister ne bufu e se chinchina me ne we say nwale na wale ne ho kan no befa. E na me ka che nse me mpene na me waye ma de ya e ma me ne obi akwo a me ntia se ne nwale. Eti 100 cedis ne hwan na de come my sister penny. Kwadwe. Oba wonyema wo ka ne bed da ne yam. To betimi adi ntro. Asama ba we beka bia wo se nye nokore. Ma nokora mi ntwa tro we. E na oso asama obusa oni ya no. Se ahende. Oso di sika kojai. Won se me ko no ho na me wutumi fan se bia me ba me de me hwa akora nso me abehwe no. Ti me ne ko da no.
na da me nda ma jeti me nda ba me ma anyere no to na wo frɛ me sɛ baka chi wo ka kire ma me sɛ ma be force no wada on so ma ntisa ma me frɛ me phone so ana wo sɛ wo be frɛ na nka ye nyina ya hia ba wo frɛ kra wa mfa boy me ne ma me ni di nkomo wo frɛ me bo me ne ma me ni di nkomo Kwadwo he tie ewiase de ni pagu biada wo betwa wa for ba ne na wo de di kan amwa no wa na mkwati kwan so asane wo ba na kode dabasa wo bra na obi kura so ni mu one ne bet etene o abai we ya wa wo die no hwe yesi nyada wo betwa suo ebo atwa suo frawo dana na mpafe besiwo wo hye ne bo so be pata no so ka to afimile wan fa ma no ba che o ka se me hye bo se me jim to afimile na obo eh enti asem enti ga yi kan nyina wo boa on say so bible e mo say bible de mu nsuro bre agai ya ma snap a ene ka se fa tom kramo aka wo onye de oye no ai sa wo penso ayen ko fa snap ri ko siamda ba che o pa mo dua se to o ma me wona wo bebo so de to so ntika bo san ho ba che metima bo so no bia ka so ba jim me to afimile e mo so ka sa se mi wa won kan sa kwan se no se wo be pattern o wo se ade no se wonye so be pa kra no ye yende akra no him adawroma ba che o de me hwe no enye wa no abehwe no behwe ne sesan hwe 8 months wo ma akra ni sika ade na wo ya fa ho wa betina we no ntu no free nkra betra 3 days so oni kamafo yenka bi ma no ba che o so what 1 week ni no wa betra ote ayo ote sasa kra wa ba eje sei no wo ya akra ni de wadawroma akra ni hwem yanyen hyehyeye because entumi ma se oba sima wono na ebehwe wo ba edina ma wo waye bi nti wo de meba ma Mary yo ni me dase ya chia etiefuo nyina asem we de kwadwo oti o pesa wo bobra ekwa akiri se wo panyi nche wo hwe abaye ya oti hoi ene nia wode na famu a de di kan wa ya de se ye frɛ wo baaye nti wo baaye nka wo se wo kan nokure ni nyina na koma toni yam ne ehunu de beye toni yam na de wo bia nso firi o basa ya de kyɛw ha nyankopɔn nso de akyɛwo na baaye nso de kyɛw anyame de akyɛw ma eye nokure me ye mitwa no ma Mary mfom so na aba bi de dwa to asim so mo pa ne kyɛw ma me atwatia so ho ma Mary kasa na se wan pene we de wan kasa nwie wan pene na o fa bible akura ti se mu bible akura o te se nyankopɔn ye nhwe han na to mutirim na ebre ono ode mre na ye na ade nyankopɔn ye odo se obehwe wa se de be ya obesakra wadwen eye opportunity kase anka wanya saabre e wo saade kwan a wo de abaya yi e fa so na so still awa prim wakoma me de me mu ne me conviction nyina me akwa ne kana no kure de o kana no kure enya de obetwa ntro enti kwadwo dwene ho bio no na fom so de obi aye fom so na dware akwalai na ye mfa kwan no so na dware na so ye free na ti me ba obra na ono so nkɔbɔ ne bra na bibia enya kama mama ye nka nkyerɛ mmranti a asiso na no me kan sɛ sa woni oba wo ne bema wo na okwa na osan ba so ohwe akwada no anhwe akwada no wanware no osan ba eye danger enti montie ne ye pa emma ne mfa bibia second coming ne third coming bi kura quartet awenare so ho emma ne mfa bibia ma me dada ubia asi no onko ne ba bi so ho obai kura sa eni obi te enyemo sa be fine kwadwo misu brebre enti dwene ho bio onye ni dase Mr. Champon onye ni medase pa onye ni bo fra amiri wedua so da na enye de invitiase no abrantie yi ma wonu aba eni so wonu ankasa o enom start bu abaya yi ekwasea sese say ye mi momu pa dia wo hini ni kakra no krampo no me wo no kame mo wo mu di kram fa e ma wo mu chese fiti ase no wo mu so mo mpe ye nkonko yi mu enti no right from the beginning no mo bu ne kwasea
oh edrum na bia na emema no bi no so omunya wo ba ebu ne kwase awia minim se ya ho ya wo mo mpese wo ba ne be yie tini esa ne nam ne ho saa obi pe no kura ese ono wo ho ese bia sei na ne life aba be ya basa na oni friends wa mpe nyinsen wa wo emfie mienu ne fa achi akono mo ne be na ese wutumi san eba ne nche eya kwase abuo wo fe se bia na woni wo bi but won ni asamba ko aye ameka ne se wonyankopon wonae wodinani ba hwe se ya ama wabu ne kwase asa na emom wonhyira bia ye te se enka wunya no wunya fe so oba no odi yaw woni mu na nkese ne ahwehwe waje wonfom so ato wapa ne to afra koma mbi acha wo wo move forward dia ba be ka bia senye no kore akoda yi ma hwe ne ba no a woni we ne eso do bia ne wo muntem wo hu ne kwa se ne papa no fe se wo ma ya no ba se wo tata wo papa no enom ne ade wodi wo kese wo fi nani ene wo de ahwe baabie gay abrabo na ya wo bono wo no de nko wo transe wo be pata no wo ampata no wo afa ne saa hwe oba so so a enkwase bunda so wo mu se wo de obi a wo mienu wo no de wo hwe wo mo na kratie ma yanka se wo anhwe yi a wo sade ebekọ oba ne nchen ne wo ye no emwa me mu de mintu obanfo se won fa ne ba no emma na fa no ko wu fie mintu no food da because fiti ase na wo mpe mintu no food da enu nti no ye kasa hwe no wo hwe no ahwe no so hwe no so na se ne opa bia wo de ye no yakopon so onai divo me pa cho munyi kumo so nto ana na eja Friday ti just wadaroma yama abranti hu se 8 months kan kra be gina ha enne de to so biu se wan kan kra kire ne ya ye yakoye nhwemu asema be kan mana so mra nye so be ka asem na ne ya betena ase enye mmofra eye adwuma ya che yakwa ko hweda moto na ne si ho no o data mo na ogina ho nipa na wo kwa na ombo so wo no mo wo twa mu wo no ye hu se na wo ko ne mo anyi na bonten sa anche na baba wo wi eto a wo ho kodu be ka chem se me bo ana because that day na oni baba wo wi wo ko wura dem wo no na mini ho eno so be ka sem bo a eti de to su mienu wo ba betena ha am ejeja toto ano am oji atum se ge no da motom ana wo wi no eho ye wi a ye nyina de obo ne be cho ne ye pekọ be fo so be dwala bofra no se wo anya bia na ko ma to ne yem anye sa se me kobra ebo metie yi me ma podi fo na se wo machi me ma de otum ne na wo twe ate na bebeliu me ntwan to da eti on kan kura ne makoma to bi ye nyina hu ko be fa so ko be fa so judge ye nya mofra ade nti esu to ne antia ade ti ye hunu fom wo ya brantie wo fa baba wo ikrokro kama sabi wona hwe wo osu na ahwe no wona ma bibidi osu ma bibidi ana moko okay jadie oba ne be maja ya enye news nenso na akofa oba ma ne kokko akwa ne baaye 8 good months osu ma ne chop money se wona okoko etu send this car 24 so akwa no be ko na se sika wi wo send 24 say me wo ba etije never told you man akwa no be ko owura edie na ebe wiase a ase ye mema ye mema adwumboni be etrim saa se de na wo kan obi won mo ne gedi jaya na adwunya ne se oh woi me ma ne fa be ma bia bia me na me didi ho meta fita fro no ho na ye trete no ade so pe ana o te hu na odwane ye obi na pam ho enyu obi na pam ho etu owura me ma me kasa anwa me sa anwa betase yes ama me ne kwasem me da se buru ya be fa ma na kwanya na be kan kwa sa dia me man ko ne e man ko chana wo kan ko dia je wada roma nipa dia be sere wo me say nipa nti na nipa wo ho nobody is above reproach fantastic and from so nipa na kwadwo hu ni say ade bi a waye ni 2 years ni bi ene ye ma kwan a wo nye sa waye ade bi atwam wo kai kra sa wo ye sa ade na ye wo ya obi a wo sa ade ni bi e hye ni ntumem se ade bi a me ye no 1 year time ne ka ye ka se me nya ka me nye na wo pa why your body ya say you count se me nya kan ye funa ni bed dan yem uso so ba buru mu na wa huru na se
ewo dwaye kotoa wa wo baka say what's in the bano Millicent 8 years no hwe na 8 months Mamba cho blue 8 months ne ko be 3 years oni usikada me pa cho mo ba ne mra na mo de kwadwo no be sa ba biem na ya hunu asam no bia adwenje sumye ma adwene because we dey asam we die mentiase the way a course no na pompon so mu frefre ya o mu yese ye ma asam we nye police case no ye ntumi ema asam no enye trama sa ese bibia nso tumi ekoso kama e de maye na ye hunu de mu wie komo maye why na ene Friday na ye hunu kwan a ye de ebefa so ye konkodi nkomo bi mratew na fe ye ntoa so ebusuafo ye nuanu bi wa ha omne ye ba bedi enkomo nupa wo de abadwa ma so se de betimi aboa ama nipa nso apomuden ye kwa ye bai ye apomuden enkoa ena ye de nam pachomuden ye de Naturalin company limited ya wo maba Sompa Nkomo isu na mi se enye ne nkwa no mbeba ye be koso ane mo hia ho eno na waka papa wi de na de bre wadaroma ahin ni me de wase na mabo ba so wadwuma so a wo ye de bu asanteman ye damase ene Ghana man nyina da meta me kan se kudi cash ya de ehia nti wo hira man kwantenten wo de no so ka aka me ho amen me pa che wo mu di true man capsules and a pro slav capsules abedwa man so ene eni hu nkomo yo me de wase ma me nche wo tiefo no ahwefo nya na me kan se natural be ena so ye ba ne sia na eyapondi onsem ena ye de ba ade ba ko ehia emo da sani bia wo theaters for asase su se wo so na pa na wo tin ka se ewumpon esisi so a eyadinya kese adanda nyina okokutu dwen ni kwa se o ma wo refia se da se o de mo nyame san se yeni pa nyina na anya ne sa no kre na apondi nso ebesipi esita mpanisi enamdua so ne hu so ahumahunu so enti bi so na eba ye kɔ ne ye ba ye didie ne ye nom na manipadua no hormones anase hormonal balance timisisi ekofo how edebetio so ba ne sa enunti na naano ada obo so bo asa so wo de hye mu se ye ni dua na ba ne emfa haba no se ye ho yade na ye nkai se eduro bia ya wonum bia se nya haba nu a bonita aka se ye potential side effect sanso boni bi ewo achi haba duro nkuto na anoma sanso boni eni achi ni se enti ne atiete sa ubia eyi bi nanso mpani si dua mu dua wo de si na beti so nyame wonim de wo de ama obia wo ma ode ho nim de ama wo nim de fo no baako ene natural fo a mpempe ye ne mo etwetwe nko no e ba no prostate duru a ye na o memu ha ye de ba ya na agi hin ne obia ma no so oye bi ene nti be se afeni fani a edu no ho ye na e wo adwaman so wonama na manfo keka kote sa adwa keka kokusi se han e natural fo ko mo je adu no ye abusuan so akọ herbal shop bi pharmacy ana drugstore bi ni anya proslav capsules ni bia ma enchese ye jayo essence ye de haban na bona ni hi ni aba hodo be 56 aduonu nsia na egusuo no ne fe ne nakono packaging de no Ghana akono proslav when yema enu na prostate duro na enenye prostate duro nko a yare bia ye be ma de wo how beto Johnson ebonumbia yi free ho Johnson yade bia so twam how bia sa energy say your brother problem kidney problem uritis ni na onu proslav na etimi etu ase edema juma proslav capsules ko ni peduoma edi ni say so you obi a what think can say Johnson de ontentama we hear proslav capsules ni bi esan say enka what say Johnson ontentem no in a day ultimate Johnson bro more than 8 times in a day it tells you say ni pedua na kwa ba bi ho atechima me can for proslav capsules edi amount I know dan chance so so what chimble na Johnson ba e ba sope o Johnson anemu apa emienu ana dysuria na how they say nti o Johnson na obema mu ehyehew be ma bi a wo hwe me na wo tim o Johnson amoja wo bia won kan se wonya hemitulia yade betimi ede wakọ how kase mu ma won sanka proslav capsules ni bi bowra herbal shop pharmacy drugstore bi aya ben wo no mienu anopa mienu me se ne tibia condition a ba betan so no e be fi wo so akọ prostate condition tim ko for haba etim ma osire mu hyehyew etim ma osisechi hyehyew wonu no proslav capsules be yi afi wakwam ne no manyina so
akoye e dia mawo ohini ni nhwemu adadi pefe se be ma bia san yare na aba oni paduam a odun so wie na wo pro tebia e o pennies na ba ku mienu miensa sese twa na so esanse bia na onya bladder prolapse ana prostatitis ya de bia ba oni paduam a kwadwo atire me bra me pacho wo sister na wa frɛ wa all my guidelines no kate no so wasɛm bi ho a omla ha o ye oba a onu tifi a onu ne to abo ba park so no opiti bi be ye no be me na di nkomo papa bi ne enkoye ni elunti koba ne sa na de wo how ani atete e ba betu ni padua so ti se wo tie me ana wo hwe me wo dun so wi a o problem ba ko mienu me san sese twa entwa na etie sosokoko a e bia na opposite ho atechema e bia na odun so twa ya oblada ne ho atechema e ba na sa ohia proslav casos wo pese e flyer number no na good screen ase no wo betimi afre wa homen 0204 61 61 ah number here 0204 61 and that's 024 90 17 101 friend ya bejo so be bia wo bia don bia so opuso a yebesom se twe eti se asare betwe hye no so fama ye se proslav casus infections bia se ye wasa hodo genital what herpes ahodo human papillomavirus ya le bia ye nem sa ya de wo ho a betimi de ahia aye wo ba woni di ahia no woni no proslav casus betimi akọ enunti bia na infection condition bi ama wo ha na obema no eka pepepe wo ha na otinka se asede aboa bi nam obema no wo hia proslav casus wonya yade e friend hematospermia enunti wo ne wo ba bi edi ehia sperms ne ba abonte no na emoja wum ndofo a wo hwe me kanfo proslav casus no ene de ama ne no manya so atimi akoye ya wo no ba edi ehia bi awia o jonso ana obema no ehyehew ana o jonso bon se jonso na ni asesa na aye yellow yade aba oni paduam hwehwe proslav casus ne bi ensa ata be sisi obema ho ensa na wo de aduro kan wo amfa aduro ankan ne kɔ ho ana asa ba wo behia proslav casus utie mu no ba bi di ehia na nsa so no wo se na obema na asenwewe ana yam bi aba betotɔ ho infections na watie no proslav casus na moa ne no manyina enkoye enfamam ya na wo test ye wo testicle no hwa madoa na nkasa emu ya wo ya na wo to aseta atwetwon wo hia proslav casus mi se ebetima boa afi wo di 50 years 55 years ekɔ ebia na dwunso mu yade bi nti anado wo ntimi na wo sɔre ketoso dwunso dodo na ansa na ade achen so wo obi a wo no nsu anado wano a ebi kwa sa anado wo da sɔre wo dwunso bro 3 times di 4 5 6 ko nyina yare e ba sa ade eche pe bowura herbal shop pharmacy na drugstore bi a onimu no ne kope proslav casus ni bi doctor mamemra mu kakra mu nuru ye mema nko a mema nko proslav ni tuma de mema and mema nko a na chese yemfa ne se obi a wanya brehizia wakodware nsuo bi na eno nso odwo nso a mogya eba no no so betimi anu bi na chere mi di kaka yare bi ye wa kwafo a hawo beto edo sa twam na obi a yemfa ne se wo odaduro so bi a papa fo mpanifo wo ye diabetic odaduro so betimi anu bi wo ye diabetic patient I da say obedum ye duro 1 hour time wadura soso ana pressure ni nyina ombetimi anu na je say because papa no duru sa stage no a na ya na prostrate ne so ye den jeje wonto obi wo obeka say kamenya bi amenom so me diabetes nti me tunu witi we a wa kirem na say papa no wo diabetes kura no a wo se no maduro no don hwere baako no wan mo diabetes aduro ebebo a to aso ya haban to do entie dodo obi a ya obenom no so no sinsanso boni eniso sa enetie enti wo ko herbal shop pharmacy bia wonso ubenya bi atone no ma akoyi ediamount number ni biem 0204 61 61 friend ya ye bejo so na de obia ye no wache yen shan to say be madam metamika say obompa ye na odanya ase wi a wo ye be ma true man ni na beto so e fedodo bon yankopon say de ponkoda so de na ese mu odin o ma mo jeni kan ye e oni de mu odin ene mema dodo na ye mre na me didie ni ye no ye num tie lifestyle activities no akofam na ye e de aba na so ma mema titu mabunu atua abatale ye fena producer wonyi say ne okọ hospital hodo a mema omonya 35 40 nyina ombi because of producer na de sa ha ne ba obi a pese o satisfy ne guy na ase ne wife e won paso nanso producer na won dwuma ba ko pe na ekodie wuntimu na asie
veins na ekopie wadwum no ene na chenk ka na biem esi tem veins na esi ntino se emu moja ne bia entimi emmadodo ba kakra bi ba sa obema no manu so a na ayedin ana no oba da esia na ho asan enti so no aphrodisia adwuma ekodi ase enti na mu asini ebi adwen ni ntimu ama moja na besene ko owia asa akron chi yale ne de da so woni paduam ne sa na tie de aden na veins ana se nerves ne moses no wunya adu ebie nta na esi no nyina ema wona moja ntimi ni afurusan ya na obi so okoto adu ama ne be ma ayekese adu bia ne obema abaye ma ayekese mpandu a moja ndi ahoden ne ba no na metro said you pejana na de no the more we pejana na we kese te so we be ma na be ma mu ye den a din na ye no de bia ye den na de kese ye ne ba ye nku a woti afom yo be so be ma mu ye den a no ma du be ma mo ja ko edro ni so de no ani true man me pa cho na kuma se ye pe bia hin e be nye bo adaro ma se hin herba shop bia wo mo pe bia ti wato no fom ni nkire kewo okay wa Fredman se ba ne blessed kwa be ma won sa akabi wo ba emrum so Misty Heba ene epidank wo be dum ma won sa akabi eno danche a emrum ho no aso ye wo Danny Heba so ye ho ba so e wo Ashtown wo ko Danny Heba so ye wo Ashtown obenya bi sadan so na corona Heba be ma won sa akabi Habme pharmacy so e wo Asafo Liba afi Promise Heba e wo Dumbo Sheba building Smart Heba wo boase corona Yesapon e wo kono ba bi e ton aduro bia plus love true man no onum bebe boa na obema sem so etimi akoyi true man ye bon samran ne se obema no obeye bema mu bema bi true man capsules no ade so beye bema mu bema bi 0204 61 0204 that's an ekistama mesani mo de doctor nyamishira yo ya fra pro woman so bre me Matthias you will deep flesh why mate fa bi bre me why mate eni ya masisi ani ala wallahi ya da se we natural company for na eba ya woni e be bo nkomo yi Sompa Nkomo de bra betena se agise bola hwe ewiase aye wo no yeti asese ni nua ba afre no na wote oti wono kra wote ni nua ba na no e wo kire se wo kasa na wo sister no menya wadwen se wo ye wi wo yo ba acho o frem o se unu se beba nka me frem be jam fro be jam kwadwo wo de tie onsa wo ba ye me bo wa ba so se ba wa ba no wa ya de obi wo ha anko ma ti ba wo ba ye na kire se wa mi ni bibi wobie ni wafom Sompa ne ho abai wantimi metene tfidi kase su TV so empranu ni enka ne beda ne yem a wonim so okwo a wodwuro wo ne nkwankwanta na wo magegi nnam se de wo ka wo boa emfom so owiase bi ma asem wo ka no ache satam kra na menyi nu sei timfom so na aba medwane to amom fa ncheme na ye ntwa so ne yekoka asem no ofitiam ne ye kwa akwa behwa akola no na ono so ni koma ha no na ye nwira ye hunu de ye beye eti a mike si wanim adawroma macho repro akazo ma mawlekun na entesa ba kwa nje be evanse be itman ne biam fresh kanye enkoma no eti anam yenu na so na ne koda ne na me ne koda se da mutum kwa so kan se da mutum ne ankoda yenu dabi me na da me mutum ni kwajo enyo na aka kire me obi nka se da muto wo se woni ne koda ne maame dem nya baako nyo maame de ono ne dan wo nya baako eno so san ne be da asasa enya yenu sasa nko a oboa enyo na otia sesia se woni wo ti woni ni na mpremienu wanhwe ya wunyini nche ma mi twa to njiro wanhwe ya wo wunyi nche da wo be wu because e toro takrema e kura wo no se wanhwe ya wo nkwasa wa kasem sesia woni aba fra wo fon so wo deny wasi mi nada aye confuse we mi nye confuse na kasagu mike ni nada me nada mi yinu ma wele puni mpleni wasi sasa ba ko na o ma me dem ba ko sasa wono mu a de hu na odiska ko jaze emfama no sasa na me ne da sasa one na de na so ni ono so koda one dem eno so ye ba jo ende wo boa nya na so ni koda ne dem na ono se na ne ma ne dem na sasa no ne dem na sasa no wotie mili mamba cho me mami wangu sasa uwo kuno ti sasa de no akire ansa na me kwotena sasa kan wa no ne beda no ma wo me ba abema no hwe wo si anya no kore sese wo ba no hwe eno ho ne yegina
saa 8 months na one woman is kano ye ne ye beji bi to adawro ma se na wo de ma no na fe ye hu hihye ya ye be because abai we wabre no kure ni wo mai mienu kwadwo ade ase Millicent ampa cho ka se 8 months ya oboa because e kra akra nya 1 year ni sika mada otu oni baabi a me ne akra na yete kwadwo mame eno so oboa so odi ka 3 years 3 years be do jaye no oni me atwe hom ayisa manso sa school akra ne kono si week bia 50 cities no benya ena me se mate onto book da ti week no odeba mpa chewan no odeba nti yakra ne makwan ne ebie school a me fle na ayentokwa me fle bu a 1 month ne sika mada ti me de to me papa ba ko wo safi ono na kan implensa na sata na kura no class 1 o kan ho asem sa maka ena me jan life man nti a kire no me kunu ma me sika sa me fantwia edan ka me fle no so oni sika ena o se na me nyi sika ni bi ma akura no no fa nko school eti me yi sika ni bia e di ma akura na du 3 million ena me fle no ka je se sika na du 3 million fi wura na ba nti wakoye adwuma na wi a won fa ma me e ho na oni me be camera se woni sika bi o de ma me gise me de akura na ma no na ka bi a ma bobia watwa de ma me sata na akura na class 1 e se nko be class 3 na me sign yo ko class 2 de no so oboa eno so oboa on fait miminisika ibu a me fi mani bindama ani nya 3 years na ani 3 million na wo di anfa ni se wo de o kan nyino oboa 8 months ne de no kore se eno no we ye nden se na wo de ma no bosome nwotwea ya kaduane ama wo badia no a wo ma mienu ni de wo hwe wo mo no e de na wo ye no wadawro makwadwo wo ba panyino o nti de na wo ye no ode me mana nkasa me twia man me maniska da ben pato me amba preach na ko na sana me mi nkwadwo ti wo nkwadwo ma no mu ni di o ma me na mu miska za me kwa adwuma dia ansa na so mo frem kwa me mo mfa me ne kwa ze me kwa adwuma ba tam na ntama me delay kakra ena odi mirika bai ti da ben na woman is kana afe ye hunu de wo be ya ma no se bia na awotwe bia se na wo de be ma no da woroma pato ore mo nyame adba Monday me peska da man wo be peska ba na afe ya ye ho hyehyɛ ye no yo o se Monday no se na wo de ba da woroma pato nda isi bia nka mo tufi na adwene ho menyo ho on se here me started me ya adwuma ache so Millicent bia me ka bia 20 minutes bia ma nya ntwatro se na o so mu adawroma o se Monday obepe bia ba na afi ya ye nhyehyɛ abaya mampa cho me dia akra de boni ni mitrim se bia bibi sei na bla no ka so oni bi kura no to da ono akra me amitimi sendi ni sika o fla me se okohwe adwuma oni bi sendi ama se onkohwe se be ya akra no be bia di nso oba twema ntimi de eno so oboa o sendi sika me da no de ampa bua me nifi bua me ofia ni nti kwadwo nti oba se ye ne bone oba se obetimi atwa ntorato brad ya wo ye ehu o ma mi ntimi twatro se eju nka no kura na ge yakoma ntone yam no nka nhira nsem bi na nya adwuma ma wo mama che me ma lepu na me kan se ma lepu no mi lepu no ba no na koda wo forso no ma forso no ma me forso ba na de one ne dai on se wo bisa me na da me gitu ba mi lepu no Millicent yo ti oba na ho den entimi mfa ade na etire rape me pa cha Millie se asema wo kan no so mu sen na wo kasa anti ma me de akura ni ntimi ntwene twan nti wono no dia me peso ye ne se akura ni ko school mu na kra ho no o de ka wo school mu ho ni books ni number san kwa kra no mpa chwa se woni ye wo ni books ni ade no ni na o de ka wo ho nti on twa seska no na fi do de be ko school bia no na watch you na on fa kwadwo de wo yire kanu ni uso mu sen mpa chwa mate wate nti da be edwada na ase ehwe wanimu no wo beba yo yate edase trase mi emfa afrefodu na ma ka ba ade asem me ba cho de oye me ne mpata ne de mpa cho de me mfa nche no kwadwo wose ena no a wo ne beda mpata no na no no wose onye no na odi o twa eture ei kwadwo nti wo so ya kreti kura de pata nipa o hoya na ma report hoya ewe
papa kasa yo judge ya da se de enyamia de mato to trotra no yɛsɛ wogya daka mu na wotwa toro a yɛgya ma akɔ na emhom ho tasa na be kyerɛ wo kwan eti sɛ kakra sɛ ho tasa ne nya bɛbɔ a na sɛ de video bɛ to so a ɔna na bɛ hu sɛ wiase sɛ bɔbɔ no yanka ne kwa na judge yentu yenua manum ne enua mema no fo sɛ ɔma we mu yentim ko ye ni Kristo na tim eti sɛ okɔ asoso nkɔ aso onye so baburu mu so sɛ kim judge mo mane mai kontompo metrimo because babu na hu ni sa no ono obehwe se ya o se ne bedrum le bia woji ohu anye no wo ko babu ndi o se me wo di mi di tro sa etimi mfiu etimu mi hu se ye na brabo ye bo no ye bo manyakopon eni wiase tumi wo twa tro a bo se tumi be ye ho adwuma wo di no kura nyame tumi be di wanim eti rape eto de na no ida na se wo so manye kura na oni force kakra bia wo rape no be ko wanti ase what I say enu nche se bi okobo ekodu a ye ga sam no nyan ne dampa so eto da mumma esu ene suban bi emle ye huni hu bi mle ye mu se ade a ye nyina no se de jaji kan no de oni peguo no enu na obetwa oh ugu papa betwa papa ugu boni so be gu boni eti si anka de kro ye bla bomu a emwaye ana ve so no ye nhye se obana tiase no ye jaji tiase nyankopon ya duma monday mi unu sika odi bra baba wa no because see me call ye na kom besti ha na me se be judges on tasse ye o mon tasse because ye mbese ye be ya de bia wo ho bedwiri wo ye fro by wo mark na kere podi fo ba e be bia tie because juma de ye dia magana eni nipa mu tasse eni twede amponyakopon ho me ye adwuma na ma wo mu enye de nipa beka ye hu ye hu what you tuma accept amotom ye nyina ye semu a ye bepem no ye be onko ye be wie na yo beka no ka ye no ko ye niema e betima boa wo kasa wo bra bone wo ba hwe wo ba kama no fe ba wo fe wo sa so ko tin what's in crying wo sa tin crying o ko school ti so tumu se bro o so en ka twi ho bro fo bedum le bi ne sabi o ye ko ji contract bi o ba ne ba be secretary ma o me wo farse ne wo farse ne secretary ti ye sere mo ni kwa bo fa no ho na mo wo akasa na wo da chance wo yie me da se je 0554931931 054893 frefo be numbi hello Only memo Yera unia coach ni na say me mu kakra ai coach na majumentra na medical ache odujafo nyina onini me ka say free ejeso onwe St. Joseph Junior High School na onini asa na de mayemre pa o kojo esmo kan nyina mumma police for me fanenko because nanim adro say ensem na oba kan nyina ye no kure ensem o kan obo na kola wo mu nti eni aye din ye no eye ntro no wo twa no because say no question nyina de ko say asem bia nya no kure oba be na ohini nya no kure obetimi di nafu edin se intimate mo pa mo anye kojo ya obema aketesi akura ware yegu because usia oba bia ofese onneda enti let's say all kind of cre na mo stress na ya so mbe diskani bi afiri ne ho akra manu si na mechia me Patricia ene ajuso head directory for ina na men kamo that's hello mama obi de yi thank you what you kamo ame ya do ma ju ada ba ko Felix ya ba why ebi e be kasa ya nyanko de doko na ama kaka me kamnya be ma no on kan ko men kan yanko pampa bo ni chen do ban be ka bia nya no kure ade no ni ni anu ma ejina na chi ne wa ta na ko ni ma ba ko wo kan no ni ko ka no ko wo du do me edu be ka ta ti da se na me na ko da ba ya da mutu me na da wa je tu ne da kan do ni wo ni tu no pa mun kan nya ko pampa bo ni chen no ba ma ka tam da chao o so ba ka so ti akura ni o ba ka wo ni na ja ya ko ko tra ka o be ma reference o wa chu no atendu ka wajuna kwa no ndi wanka ko no ya na first na da no ma yi fi na so ba no ka de wa ma ya motu se ama ba no ko no bi hello good afternoon din baby akasa fi Hello.
Udin baby akasa free. Pepacho, me the root, me kase free jukwa. Yo yanko. Pepacho, the Berman is one hour. Oban Crampo and Suna Abanimu, now I give them an actually. Or baby and Caberman and Coaponi, the Okuni that the Berman ocean on Junu to non show ban. Yeah, that's it. Hello? Yeah, ro. Your friend was able to make a separate what for do. Yo. So for me, boy, no, or in Pabonini, I have more police for the no. Because a young boy like you, what the studio can see a country see. Now, if we said the obey. Ni animal ma freno, or Tiana ya freno, what's in his sister for no dentente or phone that she. Eh, man, God, because again, also so. I consider them to at the hour. Hello, but I'm now okay was at them. Now, on to woman in them knows and what some word you know. What I say, they are in yet, also our friends who control. And then when you tell, what's your father? That's one of that's the morning I'm in your That's hello. Hello, someone. Yeah, Judin, baby, I can say free. That's all. May the buy a mechanical man point. Yo. But I show a man, dear, we know with Jaya. Possibility is a winter for so no one than a high into the sister neck and papa can be after me. Diabano. Who Jamana Fayo, Miani for so no other. I know person more for so no than no cran on the shop, I can't cran. Yo. Hello. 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 Udin baby how can say free? Did the logic make us free Western Regional Sanko? Yo yanko. I'm also behind every rumor there is a little bit truth. Yep. Into as some no can you know boy no one another bed and you and yammy and best one another. Or no in some more can you know say kitty you know fufu kakabon. In the fufu numbers of the jet to manage an end of them. Inti my money so trans no akano kre on kan no na so tro me yamfanche no me da. Yeah, that's baby. Hello. Hello. Udin baby akasa free. The patrol because of my best go with the starter. You had your cherry yanko. Branch was almost police one channel. Yo. Hello. Yeah, tonka. Mr. Branch was almost police one channel. Yo, within the papa. Yo. Yeah, that's hello. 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 Udi baby akasa free. Hello. Yet won kaka Saudi. Hello. Hello. Sompa Nkomo. Hey, your bolo extra large. Good afternoon. Afternoon. Your family and I'm a president in my V. Yo. Man, the money in a car, money in a first come and we I'm not going to my friend, but I know yes, and I'm happy. My friend, man, hello. Hello. hello, good afternoon. Afternoon. Udin baby akasa free. Who know comedy? Oko ba do zunya. That's right. We dey na kwan do wanya so enye wono a. Yankwa. Oh, the burn and catastrophe in ma. Oh, there, a dear was share a proba. Because once you're a proba, you come back to the radio representation on one letter. Well, Look at any mother yet, Nicky. Nini anu mata na chi. Hello. Yeah, hello. Udin baby akasa free. Hello. Udin baby akasa free. Me patro from Michael me kasa free a year kiti krache. Yo, Mike yankwa. Yo. Ya mekanize abrantie no ewum se wanyade. Enum nyina kire se onhwentro. Na so na mesre ni se oba no ensanfi no kuma mu fanche no. Isan se abofra abamunti. Yo. Enunti mesre oba na da roma. On fanche no. Yeah, that's it for friending na NC. Millicent. Ma. Yes, wanka wanye antum so fe wakoma mfache no de beche no.
Mba cho so onye. Obi onye bone so de so ntimi fa bibia nche no. Yo. O de o kan so ewom. Enti Joada no said de waka no. Bla, pese wa obetrance na Joada no my time. Yeah. Pese be yase betrance na Joada no my time a yentwen wa wo beba. Na yenhia fitiem na yehunu said de beka. Joada no kwadwo time be adawro. 3:34 na. Trade na me wo nti 3:30 de na awie. Nti emfa ne se 3:30 ana 4 you wo beba. You mesrew. Said de odi ani di amame a waba no bo moden ase eno so ba me se bia ebeba no kra no na asem foforo tache bia TV sunti na vim no amba echia fitie mu a na ye kama why Me de mama na manso asem bia ni. yo tie be mili oso ama ne manso asem bia no nti nyame ya adom adwada for yenhia office ti mesrew ija akwa mo akọ why ye be hwe okwa ate bibia be fine why kwajo meja mo kwan oni nyame nko yo ebusia yen fa birthday enfem we free Marcia Nyako Debra Kumasi Anglican JHS if you papa Emmanuel Debra no mama Rita Adoma one more Berlin Germany ai jama bogaba mama say wa ebusuafo ni bia so hwa say jama mama say wa no nya jama ti Marcia Nyako Debra mama no papa omo Berlin Germany o Anglican JHS kra me baba ewo ho Christabel Germany baby o Anglican JHS me mama ne papa na o Germany o Germany kam je na ma frefre bompai ma akraketo akwaje no ma na so de na e ba so yi akraketo akwaje ho na ma frefre enti emasia o mama ne o papa so mo do bebre wo sre nkwatenten eni nyame husuro enso e de mawo papa se onyame omwaboa no ma oni emanyina enye kama ebusuafo kwasiada eye World Menstrual Hygiene Day yesi ho a yesi so a ye chima na ye maame no maje ye ho akotra brochira na ye tete nkrofo ncha ma na ye hu ye pad yu kofa ne wan obi ntomago na abenya wusan obi ayi ya bremu o kopem si enya mu tete ye na die esamboto ha bi apie ama company kase te say ya ase aba ama enani nyina titi pieto no bia na bai wa bi wo hweme na afe na wo bechima se na pieto ne tie we ya grace to ena me de kotoye to afon papa kuku aso to afam se ashawe preten enti sei ene eto no we de e ba se no a emema na omde ye ni sei ya fa ho boys ti enfa ni sei otuni ni aha na wo de pieto no wo de ahye enie ti wo de enie ti won sa se no ena me de atoso no ti wo de toso sa na watse eni tene kama wa wai a na fe wo de atase sei akono kama na wa wai de demu no wo wai a mai wa no mo hwe mo maame na me kire mo no ya bobi ache na fe aye sei no na femu na wo de ha no afa ha yes na wo de ha no afa ha na aye sei ti wo de pint no e sha na aye sei de na afam atale wanim no wachi eni na hyem kama ti emfa ne se wotuni ni a na wa de hyew eliki fa na ama yes yen ho aba animonyam ne se we no eye woma normal flow obi wo asedi ochima no onye obi a moja tu ni bebre obenya na kakra nanum a odi bewie normal flow for die ni we ye heavy flow woma so bleed bebre no eno so we di omu di 20 years anniversary no mre to ho eno so omu die ni kokoi ena we ye friend no extra long ewa na me de matu ni din toe to toe wo de 2 pint ni mu afiri wanim koka wo to e fa ni nyina nti che se de obeliki bia no e bi mfa ho na de ama na ye anika kra ne se ye de bag ya hyem eti wuyi na wosesa wo ho a ye wonto ntwene basabasa na che se nka we no wawi a wadwale awie na wo bedwale no wo wai ni sei efiri upieto no mu a kama na ja wafa wade no wai ni sei
wabuka ese me bag no na me demonstration no e de kyerɛ mo na mo hunu sɛ enya budie na ya se fodie ene ye ba bedie na no korɛ kyrodo ene ye ka bag ne we hi ewom wo mu ne yɛtoro eni na wo de wade ahyem bɔkɔ tumi bia nkonkofa da bi ehu o beifo bia nkonkofa tu ba bi basa ehu papa wo de ahyadem kama de wade ahyem bi kura wo tu kwan na wo de wade ahyɛ wo bag pampa bia mbem bi kura nso a na wo tu kwan obetimi ayi pad ne be miensa na wo de ahyɛ instead so obekukuru kakraka yi na wo de akɔ no enti ya asefo ye Ghana fo adwuma wo ma ya de papa mfinhia aduonu ni a wo mo ne ya tena enti emema kwasiada obia ntobi ukofia na de ama o happy period na nani agye kama happy period na enijaba eti aboya atfo abaso enti ene ye bie phone na ema enum a edikan a mo betimi afre nyina meche mu bi yas product we twabra kora fama oma no munyusu ebia nso mo de pinty liner ahyem e de amawa wachima wie no ebia ekire discharges kakra bia obenya na se wo de tata o panty ni mu na se bia wo jonso a bi be so mu ni ade nyina no ye frɛ bi so enko computer so adwade mra na ye ma ye ma de me de wo ha ya adam ne yire asem na kan sa no wo yire eje usu me sawu kokroma ya to trader shako powder bi dia dro ni bibra me wan edro we aye pa se wadi bibi a wudro wo mu no wonom trader shako powder amono mo wa na use so asobo ne na firi so ana obi nom bibi a ye wudro na wonya bi de mano a edwo ano e ma nipa ne nya ahoto oba wa kan no kore pa wa chese trader shako powder wono nom bi ampa eye no kore tiefo so bi nom bibi a ye wudro ana wodi aduane bi a wudro mu na e de ohabre nipa aduane a trader shako powder bi dia dro yi na be twitwaje no onom trader circle powder no a ebema ne ho ato no fom so wote so obi anoma no ne bi a wudro mu na ha nipadua no a ye obeya ne se wobesa trader circle powder atre ba ko de agusuo grass mu wo de atre num na de ma no ma ebema na dana ne ho ato no trader circle powder ebekwa akoye yafunu mu adwuma ama biribi a ya wudro ana ha yafunu no afiri ho kora etimi nua hwehwe bi akira kwai na beboa se wo pe bi ato a kwa so kora mampon Pentecost asoda no ho ana White House da ka hu se dure nya mapemfo abata wo ma nofo ana nkwada woni mfie dumienu sa dure sa wonum ne don hwe aduonu na yechi na ohaw ne da so ho ne mu akohu doctor so person ofra 0243 943 413 ana 0260898914 FDA ahwehwe sa adwadie nkratoa yi mu agye atomo se eye Odofo mema wakwaba eba Abe Herbal Clinic. Ope ayaresabia emprempren nipa dodo na do nani akire mu ho. Na wonya wayaresa na wonmo ete apa na eye Abe Herbal Clinic. Yade ahodo a Abe Herbal Clinic edi hu dwuma eye sickle cell, epilepsy, etwere yade, ulcer, yemkro, typhoid, koko, oba ene bema opa wo, sexual weakness, oba na bema wayemre ewo mpam. Oberima ne bema afon anase ayaketwa, fibroid, pressure, stroke, ene STD yade ahodo na eye eniso ene de ye honhom nyina wo de bedom Abe Herbal Clinic ya wonmo ebedi dwuma asa yade ama ho ato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ne nyina so ye bi ewo Abe Herbal Clinic wo hwehwe Abe Herbal Clinic akira kwan a ye wo tano so apatrapa new site ewo Kumase wo betimi so afre ahomatrofo 0243 345 392 ye honhom and obi de yade ato abrabo so amesebra Abe Herbal Clinic beboa Abe Herbal matia kanoso Ebenezer, Baby Radidi Abedroni, Liberty Conference, May edition, Ebrenuaso, May Busum, and it was what you know soon, and no panong or chip pepe, Ewo Kumasiatum, Maranatha Evangelistic Ministries, Harper Road, Ebenezer. Odum for the drum ya kodai se bafo panina moto troben tuma mi anko hia Kristo mununkumu a Maranatha Evangelistic Ministry Kumasi Adum Harper Road Ochina Liberty Conference beba so ma hia wadubu ache radi atete ne se ne sofo
ɔde Liberty Conference me edition no bɛba me mɛkɔ yie nyina hini ba mɛbɔ modern sɛ mɛkɔ akɔgye ngosra ne bi anɔpa nsana makɔ nyina hini na mefiri nyina hini amakɔ tachiman akɔ no anuane asisi me kun ho sanse mentimi ma ne ntena baabi mɛkɔ mu nku ne saa me a mete ha ya me kyerɛkyerɛ no sɛ me nso me babra bopa no obi ahwɛ susua me ye show no yɛse yɛtete ma me akasa kyerɛ emema ani mira ya odubu achi ne da so no be metuntum ana no kokko ne mo wiregu sire pese so bra e premier ni pa ya oda so be ma ne ho fa wo sen ma wurade ne yire de e de na de nya awanya atu ehu na me ma say so mo ka mo entertainment sa ya wa kire wo ma he dogon sa a kire ne dogon enti debi Jai. So de kama. O mai. Na asafo ni ablante be na sisi mu o me. Mo piafo. Ene wodi gina wodi ya ne. Ene yire keka. Na Jai wadawruma opon show na kasa na gese nyame nkokron epese ne ndi nkomo. Wa trase kura. Da bi omo ko ho. Omo ho. Na wona ne ndi nkomo. Eti atu ya safri obia. Yo hini ni wo ho odi for poi. Kiru ni na so beba. Ai. Before ya na we ma see number no na ya me pa chaw Rocky mon hwe ma ye na edru ma see de no so a ya ma record wo kakra na twa ma ye wa na wo se opese wo de ye ne start e ma ba wa ne start ne de na e obi ehun se wo sponsor Sompa Nkomo ma ono so ya boni din wo TV so ama na ye person abusua ye kwa ye ba nyina ye ne yade ne nam ene yade ne nam o enti wan show hu ye pepepe na wanya wo hawo bebre e wo nipaduam ti se ye show papa sei na se nkrofo ba so e de wo mu sika ba na ye bo mo ne ma hu dawura enyu mfrim na wo so do ho ahyem bi na etumi na aboa pa e de na me kamfo ama wo awie yi eye abarativo mizo 5G na abarativo e de wo mu ne se ye the herbs and spices I free Italy and I ye wonu bia ma wanu mutse to me didi na de me eboa me ya maso awe aminim se won so ebeboa wo e say e ma free vows bo ebusia ayamutim ei e cha wo na uti ya ne no so te se de wo ka moto wa chako na tu nyina papai waje dan no aboso na ye bom wo se me wo ho no obi abebo me hyeso adreso ma woje ho na abehye wo to adreso ma sori koi me pa on sori nkom fa de hye ne tumpie enti no wo pese sa nsem we nyina wa avoid ya eno aye abartivo na wonu miza no so a eno so eboawo e ma utumi ye adwuma bredodo aye a wonte bre mo amopa ndodo mu atuo no mo mfra homa egusuo no na ye de bia koja meaye achim dan bi kan supermarket 0242 424-471 Mama Esther Adumni Asumdwe Oben Baptist University Ever Blessed from Poma Enterprise Edujama Radi Adum Enterprise Mama Taylor Fomu Atama Mr. Oboase 0592214555 PNC Ventures Andomaje Taxi Station Yeni Charity Hospital Junction Eni dia no musha ofre 0244506065 na ye no eni komo Mami abeu ene ye kan for de mamu no wa wedade esi apetete sekrante a wahunu banche e de na wo hwehwe me pacho be ma otadua mu aye mmere sickle cell mujam yade etumi ma yetu awade heda be ma tadua be ye bachi watumi dia woso oba me nani age prostrate age me ma tadua sensen ye na ahom ye de ahom atentintum wo hunsuo nyina agene ma mo ani tiatete tu pa hu de good antuom fa brodo mo bagu yam ie na hometie yam kronti etua wo niema hania wo chu sede kukuru wonie emema straight jeans ya bai wode de bia brante watutu ntoma ede na wogie am ye me wabusua pani ba force atwunti bomoden so obekwa bai wo mu wadura won fase kanka wo epilepsy me friend run about what dress ya waduru nipa mu ya le hwehwe ni mu yade won wo ba bai ni ho ade wo ba ho fefo gu ho ani mu ase me pacho holy heart maami abai maami ye hu sese etumi de bidie etu ase ye otano so apatrapa new site e ben apatrapa junction for 0243453992 na yene wo emo enkomo tabita wa fire de mienu pe no tu ase mojabro ha asichire yade
ama nipa jonso ama we dehydrate soli ne dua so waye kanko ma ne kwase homa nyina da hunu prostate cancer ama papa no waba na homegye mu anko obedidi kakra ama yade abeda ne so ma to adwendwen a yemfa ne nyina enko sofola alignment ye no ne opposite alignment me pacho enkramadina firestorm food bridge takrade sunyan takwa ikura ho freyen 0260196219 and 0202347647 nene enkodi komo safari tissue wo de famu antinkem wo de famu moton me pacho ebo adwuma emodu de adwuma ojade adwumi absorb nsuo papapa enketo a de hihye bag mu dwonso ana de bi afam de odi ja wonan kokwa puma otu se ne tie ne ese puma woni fefa ho kama AC Beige Ghana ne ma pa odi abadwama so Linet Otafo Kumase 0202 0242 318 399 Bapa is Takosa Wasokwa 0203 541 002 541 005 Nene Emo Nkomo Samens hospital kase Odi for Samuel de akwanchireja osu moja boroso wasi chire yade woyam kuro wosasa boro nso tutoi unipadua mu hunu amane junso twa mu haw prostate ayekekan candida syphilis gonorrhea trichomoniasis bacterial infections rashes around vagina orifice otuase be yo moja mu hwehwemu nyina de amawo me say agan Emma usisi mukuro ewu no na ama otadua mu ayeden ade aye ya no oba na tenkate ko wo hunu ni kwa nwumre pe no wamu na tokwa ni fio maame boa pa chichira Fred David e de asen papa ikom de ntokwa ba san said ye di anya ne de na wonu bi na fe wadwama ba taswa seswa wasimi wrabra be hade o wo be ko no waboso pala no woda ho sima bi mu sebua. What day in court? Me pacho asokore mampong. Yani off Maxima Road no enedi animushe. Bomodi anso be Fred Doctor 0240 616 061. No Emma Nkomo Universal Natural Clinic. Genompemu adwuma. Genompemu adwuma. So tutoi. Widie mo hwew. No mpemu hwew. Jo hwanye. Sciatica. Suro kunti unsa tenten che wo sere nyina universal betu ase de amawo ayamkuro obo ho adwuma my phone ani muti twa yam photo ya yinyare wagu afidie so ama de wani kosua nso awebi wa ugina ho typhoid nti amoda sani afon wa ye kan ko se de HIV ache no ni nyina universal betu ase wa tonso S line be bo nsuo mu wa freyen 0556 244 102 and 0200 158-272 nane yen entreche Nkomo Traders Farm Enterprise no the Traders Chako pada diaba wo de akọ ya me pe bidie duro na yellow and black no ana black and yellow bidie duro black and yellow bidie duro black and yellow na kwaje de one waduro bi abroso obi afa awudranom cholesterol kun kidney ne nya adwuma yie wanim atwintwam wo bra wunyiye wo yefo ayekutuntume nta ni nyina ka ho wanum wa pampan halitosis de pacha u paste no sabigu so fatwu sen wanom sam wanya hangover ade achia fabigu so wanyina no ema wa yamtuo video na ni be ye kama o maimu ba bi eton no nyina da onsan so be ka bi yemu bubo mu ajo ho anyi no mu bi ma ye funu no tem said ubenya bi wo Freddy Mens dan Herba Apidank Colinac and a Misty Herbal for 0243 943 413 Nene Yeni Nkomo J Frank Company Limited J Frank Company Limited the show say ye jacuzzi bar ye airborne nyom the massage war ye wankasa wudemu a twa wumfoni mpewe apede ye sensa uja wo na wi anya fe na akwhwa de kura uja wo nai wa fraction ho koda dada shower boot anu de onu wuku ngina mu agina hoje ni nyina so boy suro ku che nso anya me na me kan ye bomodin se no so ba kwaje wo de me pa cho se ye basin
cabinet basin, bathroom mirrors, any accessories. Was here see a die few random contractors. I did be a woman when you hono. Would you could teach you a breast from Bema car? Maybe a car could jow. You were doom Jenny Railway Police Station will line back so back also by the house, Pacific Bank in Chewa, and ya baby Jacqueline Boutique in a boss for 0244 178 585. J5 Limited. For Jatodi and Brain. Na ye mo de room anim say yase for so be ba so Sompa Nkomo so ai said the omo me bra o man ho no om de me so me be ka ho na adwuma na asi na me ne me bra ye fa ya nko a bodwuma seso na bibia so aye kama e de amawo na wo pese obi be ye o makeups e wo fie ana wo be ko na tena ye obra wo ye dwuma so bi a me pa cho ye hani men's makeups and beauty salon ye wadwuna se ye Ben Stewart's pharmacy sada and now be called why when you come, dear my friend baby or beba friend 0267 188 811 na only wo emo enkomo asemo da so na je when ye na pa baby dia fa production line no ye 0244 809 641 production line no and that so no na wo dia ko my dear shemi a slit and cover anyasem ketwa mama see fashion designer we every Swami heya Kotoko Junction Oba ho fedua mama si Oba ho fedua mama si sanu ofe say yen kaba eni ntade abefo eni na titimire mu nyina obepam from mama si me pa cho mo record man why from mama si was 0533 0543 370 005 05 0543 05 Mama C fashion Kotoko Junction obepama yes accident bi asi breaking news bi mama ye hunu de ekoso na wonu menam won so nhwo wo mu ye na fe ye mfa second story no emre mu na aha na si ye mum fa ma ye na ye hunu esi we bro no beso na o mo ewo ho enhwe ye awrade hu yemobo na ehu yemobo na akwantufo ehu na mane akwantufo yese asokwa police station runabout ho a na esi we de ye papa no munu ho ntem na munka ne mamum na ankwankofa asemfufuru bi anso amfa amre yen yenum se sompa de ekwachiri yaka ne sei no mpanifo be me ho aye ha na wo mahwe emane nyina so atoam aye kama na eno so dia ewo ho no na ye de se de enya ne yaka kire mu ye se so asemu a intwaso ye ntokotwintwaye enti ye kasi ye san kosubiem eye ma me Gladys Bio ofri heman na waba hadanti oburu akwasi ajeyi kronum kumase ena obo ne kunadu yensa ama ne bibia nkuta bi sanse waba na yentwaso court order in court obapa na ho te sei hwe mike num se enano oba ha se de be na wo mo afi na o mutie show no ebete onkanti bo wasem no tofua emaye bachaye ko wale obi osebunsu na papa esi fie ma o to si fie no ma o mo chema ama no se owu a wa obewu no obade ya ntimi so me mane de no omukwa a ode ne akina na ode ama han o mre omu bi omukọ akina na ode ama han o mu bi ntina no me wo ha na mba no beka kire me se wo hu se abudan no aya ne store dan ena me se na star enu nti o me kan hwe nyede enkyere mu na wo yu school yi wo beko me ko ho keka kire no se bla mpache o akre wo yu school ye ye ne dey o so ko bla akre ko bai me sani ni ko biem e ma ye de krata ne breo o so be tobi na krata ne kra wo bebrebe wo enti wo be yi bi na de amane akre etwa akwai wamfa book no ayi na ama no ena ode akototo ne ma ndi sai akra no kro te hei owie JSS no onimu se owie onimu se wase wie SS eye papa ndi sai akra ne pese woko ndi ne dan yanka se oni sika no omfa hwe no omfa nkura ne dan ne ma no no omfa ma han
na onfa nko school no so benum aduro mi so abe ma se mi ntimi mane num aduro hu meje botia saram de hwa akore se me chini ama me chiri kase nyina eye me ya mi ntimi nto onfa dan no e ma nkora no na akora no so omfa mo ombra enu anti na mbae abije ma ye hunu de akosie because one papa na kasa e ma papa ne yese no be ba abije baby a wo bia ma ye hunu de asemu ya kwa akosi na se ye to papa ne nkra ye nto ne nkra so wo man no emra wom se papa ne ka se wo wu ne mfa ne dan ma ne ma e de ne kosi ye kwada woroma wo ha wani se nguna petu a wabu awe abije de na akosi wo papa ya sem yo so ma me da se na papa no ye ne kasa e ma oyese oni nua mpanimfo ene ye ba bihia ene okay na anope owura na ma friend wa ekọ omfa yo afi kura de wadum ne phone no yo na ye to nkra ma ne se ye de ye ntokwa twintwan yo enti no kronom ho no ye nim ho ya ye survey ehun ba bia ne fie wo ye meche no ye me ne hwe but ye ba ne na ba betena se na omu chefe wo mu na omu chefe wo mu ya ba beje breman so ye nim ba bia na dwuma nyina wo enti no se wa ma ye ba ho ye free ha ya ye ko na ya kwa ko ba ye ba ho no nye se ye ne beko ye ne meko ye mfa tuo ye mfa sekan ye ne bekasa se be ya se de maami kan su shefa ye mu ya na ono so akire ni de mu sa pepe because akola cross last week Sunday oba ho no be kan ma uji tum so wo de be ma wo eti de enko na asi a wo nua saman se be eku se be son ne ma wo mo ma ye mo bo sei eja na na je sikapa eye de be enti na chese de ono no ye da se bebredifo mon transe na monte ho na monto ye papa inkra ma Mr Champo wanye ne me da se wanye ne papa yi a wo bo no ko adu e me say sebe mestre maka wo hu nipa emobo efri se wo mu nyina papa ena ye japade ena o che edima nnema ese se wo mu mpo wu a obi amfane de emma wono a ne yefuru ba ya wawo entini we enye asam ya yakata so papa wonimu enum nyina ena o ye sebe adufu penti wagye maami ema de ade aka ono ne de ho ena wonsa enka nokre ena wonye na dwunso se wo hwe enkwada no enu ntine ne ye ka ne se ewiase se wo trase ne so se wonko a wo ye wonko a na wo pa ensu ye da ena wonka hu se ne ode ye enkwada we se no no dachi ne ma no ebi na nya busuan ne mom na akwantuo mu no na bibi ekwakoto ne ma ebi se maami wo su aya wo su nyina no akwakọ eduabo kwakọ eduabo a de no me ene enemene bia ye ebe wiase no na yesi bia maami aboni dua so no mo ne dua tibi ne me ka ne se ade ne eni wo no eyesisie na wo sisi maami ye enti onye mu mfa na ade ema no na se wanye mu na se o se eye ne dia ye nyina ye be ho kwan ya ye ne be fa so ye dase mama kasa na na je bible cracker o se ka de ohu mobroni mobo no de fam awurade ba we nya se oye mobo na wo hu ni mobo we de omo a papa ade ena nka ye srese ka fama han na omo nso mfa moye bra ahia enka we de dan kura ni wa nka na se nka efe kura se wunu a wawuo ni ma so ho ka obefa omo kura ka wo ma ho no ayede wa hwe wo mo obi nim ni obehwe obi daachi o obi nim ni obehwe obi daachi na ama ne sanso a enti edan na nkwala no on papa di ja omo no nso na sa wo sa afa ka ho a enye yie so enti yesre se na sa wo te ye nka ye nim se o phone o bo apa na wadum no e we die because producer ne wadi kan akasa enti babia na wo te ye nka no ye de beto awo se bomodin a na fa nkwala ne dama we de ense enka achi wo ye ne store na wo de ama han se de be ya nkwala ahan ya beba no de nkwala nso pese omu gina so no omu de bo omu bra no ebasa wonso nhira ni bi be dey ebe kan ama wanyini ache enti we de na wada woroma yesre
sɛ ma w'ani mmra fam na ma w'ani mmra wo ho so kakra na boa enkwalai ma ɔmo nso ɔmunya agyinaye ɛwɔ abrabom mama di fo abamu na na gye sikapa sɛ de yɛ tete no sɛ bi yɛ sɛ wonya obi a wo ho kyerɛw na me ahyira wo ti susu ampa sɛ wote sɛ wonua wawuo ne ba mu wa afa homa nyame mpenwu asen ne ho awu sɛ opeso ɛdan a opeso okosko enti na na sɛ bio eti wiase tena no ɛbɛyɛ wo de sɛ de na ma American sɛ wonua ne kora nya dan bia wo fie kora no wu yɛ nti ka ne mamienu a sɛ be yɛse baako kora yɛ ayɛ yaafo ti baako a waka opeso okosko yi no ti ka ba ma na bra bɔsɛi santifo de yɛ amfa santete yɛ ka yɛ dɔ yɛ ho ya yɛtimi kora hwahwe wɔ faasefo na nkanye wo nua ba ade a me drop me pasantifo asɛm ne saa de no wɔbɛhwɛ ne wɔ faase wɔhwɛ ne banto wɔbɛhwɛ ne wɔ faase aka ho sanse susum bɔde a wasu kwadu na wadie ɛyɛ te atom na na gye ɛyɛ te atom te mesra ma ne nuru hɔ na adifo judge ɛdan ne die ne kwasɛm yɛ ma ne ntra danim kyena ɛtra danim ne yɛbɛwɔ kitamu a wɔde danama han ɛde yɛ story besi sabri onye ready ntwa yɛn so ɔyɛ manso a obesu yɛ manso twene o yɛn premier koma nyɛ bibi saa deɛ medi papa wo yi na na gye ho yɛ no sɛ wo hyɛ yɛ bɔ sɛ obeba woni wo mpanifo obeba am ya trase after go to one more wo do mo phone wo bu yɛ sɛyi sɛ benyo nko aso na yɛ panyin oba we mu kuro bi twa so eti ye hia na agye ye mana to Monday judge wa dawruma se Monday wa ma Tuesday ye dini picture beto so ni ye be huru na ma won fe ko just record ni ye meto tuye nko ni ye fe ko gum because ni pe bi di ni me bi ezehunu bi a se bi odwi won tase ye nye ni masa wo panyini enfa unsa bo nkum wei eni ni fo wei eni di mfofo mu a woni na mwa wo kete na odaso se ne wo so na agye yi wo kete na odaso na ye sen awo jim kro we dan awo jiaboso ajaboso yi ewu jade ajaboso ewu jade a ye jade boso ene se ye tie adan mpanifo mo krom ya mo dia so dem na so mo mama adwenye nyakopo dwuma dia akura keto we ajapade wa church wo ti nyina wo su ade wo so no adana mu ya wo sama enema wi yesa na na jei etu pa uda udidi pa sanko obeneza bese ebeneza da ko ya so didi na wan sanko ya waso ntem echia adana mu yesa mani pa uda ko sa hwe wan ka se unua ba samayo ashanti mai ene ashanti a yetimu yebe besuan se kamu de kamu dom ho kane no ye gani na kekura no wo fatifo di ade ye ka ye nkaba mu e ba ne sei ene na de ye nwafo no ye mutete pamu ye mba enti owuo na owu ye no onim bia ejapade no ade dra frade ma no media wom so onim owu no bia ejapade frade ma no ana onim bia na wo ejapade ya se on se na nkura ni susa ene wo hwe so ana onyini na wo je musa aye ne ya ene ye ni bleboni ene ye ni bleboni se ye ni bleboni de frade ma no anye sade je do do ma Tuesday ye diri ma TV so mina me kacho be bia ni be bia be ko bia enko ave ko ya bre wo mu papa me pese o brachina na to papa ne nkra se bi de mo kanu to ne nkra why kasa se o to ne nkra se nya bo apaye na ba bi aduru no kasa bia na wo papa yi wadum ne fon bia na wo hwewa e de na wo ka kire no pacho de me ka kire me father say so wo hwe me a me se na edan no na ye kan wa asem intino so de be oyi on fa no phone no so on fa so a ifri e kwa on frɛ na on ka bibi papa nche nye sa de a me boni dua fi se minti me life me se ma ukra bodua minti me life me se na no de ne ma no on fa mo nko school ene so na kasa why peja da pacho me kasa ewa ni blemu me pese me te on ka nwumre ya de obeka no ka kire enye sa de a me fi na wanya ba bia akobodua no me de minimum honti o be kire no kasai me konkransa de akobonu dua ya dasi yo wate na naje wo ba o se de wo ba se no me de me ye adwuma
wɔso wɔbɛkɔ nkoransa hɔ deɛ menim baabi wɔkɔ so wɔkɔ biredi so wɔkɔ fa kwasi so wɔkɔ ayi fa kwasi abura so wɔkɔ tom ɛne oduru hɔ deɛ a wɔbusabusa mu a so wɔkɔ me wɔfa hɔ brakune kranka hɔ ne mu wa wɔfa hɔ hɔ ne nsuo ne mu dɔ nti ɛneɛ wɔduru nkoransa busabusa mu a yɛmfa birthday yi ɛmfa mu na Rocky birthday yɛmfa mfa mu na yɛhwɛ abae ba a wɔyɛ a wɔda so yi yɛfrɛ no sɔfo maame Susanna Jebi ɔyɛ presby sɔfo maame ɔyɛ mama Susanna Jebi mi ko akyiri ba mienu no ane akoma ai Mr. Brefa akyiri ba mienu no ɛwɔ fie hɔ ane na sɛdeɛ wɔnanim tie no dwo se ya no se ya na ne suban so ɛtie wɔne ne ku papa Jebi ɔmo wɔ kwapon ɛhɔ na nyame de ɔma kodua ɔmo yɛ ansa na ɛbɛka so obi yɛ presby sɔfo no na ɛnya asɛm ketewa ɛku yɛ presby sɔfo abranteɛ a Jebi ogyina ne nan so na ne yiri ni mama Jebi su baabi a wo biaa ne ma wo happy birthday nyame nhyira wo ɔma ayɔkoduro honhom sɛdeɛ wonim mpaebɔ na wotaa wo ku akyi no nyame mfa mo nkɔ pem sɛ wɔnam wuo so a manyinyina mo sea tutu a ɛbɛbobɔ kɔmbifo no ahyehyɛ mo anum no ansa na mofra te asefo asase so baabi obi a yɛwehyew happy birthday na me baabi nso obi nso wakye mɔdan sɛ frɛ no akosua debra ɔso ɔhwɛ yɛn ɛnɛ ɛyɛ ɔno nso na woda nti akosua nso ɛnɛ wo ne mama Suzy ɛna mudi ma woda yi onyame nhyira ma ɔsɛ me ku fie ɔmo ho ɔfɛ paa na ɛma ne bi na hɔ kwa bi na ka kyerɛ no na ne ho da hɔ na wanyi kyɛɛ ne dodo wanyi ɔbɛfɔ me saa daabi ɔno sɛ awaleɛ ntɔ soɔ ne ba ɔno deɛ Bible kura no wagye atom o wokɔ spoken word wagye atom ɛti sɛ wamo deɛ ɛti ma Gladys na no baɛ ma ntoma ayo enti sɛdeɛ yɛaka no yɛnu sɛ ɛbɛdu dwoada no wobɛte nti twɛn na yɛmfa kɔɔ so bi a na afotuo bi nso wɔ hɔ a obi de bɛma mo na yɛfa show no nsi na afei ɛnɛ akɔ afiada yi deɛ me mma ne maadeɛ nyinaa kumo yɛde bɛtum ama mo na ɛnɛ fie gya Rastafari Selassie I ɛduru Friday raso hinini na yɛde kumo yɛsɔre a na yɛde atomu ɛde ama mo na mode adwodwo mo koma yɛmfa afrɛfo hello good afternoon din baabi akasa firi meba na apagya podua no wama me so yie pa okay ni na onya botere because mpanyinfo na mo ka asɛm no because papa no me hwɛ na sɛ wɔnyɛ ohu owo no ho bia nti ɔnyɛ saa nti no nyame ɛmoa mo ɛwɔ mo dwuma mo yɛ na office nti ne bɛhwɛ de bi timande yɛdase hello yeah wotie ni ho hello afternoon din baabi akasa firi hello udi baabi akasa firi Pastor Felix Fidelia mi kasa free Toga Coffee. Pastor me say ta my papa na oye san eni bre na ye no. Inti de ma mu sinu. Why? No de be ma mu. Yo. Eni obeko lopoko. Hello? Hello? Pacho din baby akase free. Pacho ya from Becky make akase free from ase. Agreke from ase. Pacho. Ya nkwe. Me pacho ya kache ejeje se onja dino mabo frano. That's Becky. Hello. Mi Raudini baby akase free. I friend me say do Becky and Kwaina. Brono benye no yaso. Boy kasajan ono ma. Kasajan no ya. Baby FM station wona mo be bi Sompa no. Ayo, etiefo nyina betie wo.
na yo catch the boy him and say I me say no kan ya see about man no ko say me to kram ana fa ko say bu awa me fa yɛn fa number he ma brante odu nkransa a ɔmfrɛ wo wo de ne be kotomu anase ba bia fa kwasi abura ya ba bia me be ko smart man nyina ono yo buru papa ne as for fa number na we are de ama brante no yo any obeba ware no yo papa obi afrefri nkransa o se mfa ne number ma wo wo ba ne ba bia o pe bia se to nkramo se fa kwasi aburu se ebrakune o obedi wanim ho de mi minim ho me de minim ho nti yo yem fire course hello hello udin baby akasa free ba jo me kasa free kan na wa kransa bro no be ne na wo ya so e wo sesima na wo ya sesima yo atiefo be tie o kai so ma umar ne be kutu so de ne be kutu yo what why yo nkransa hoji posu hello udin baby akasa free ya frame do fie me kasa free offense so yo na do fie wadan rotie foti ane ni pese ni bisa se papa no ono so owu a wo de ne dan ne be ma han eno de duru ho a ene on fan kala ne dan ne ma na ni brenye ye so de kwotena nya me fie kwoti ada ne ye sai di boni we di ai mo aye so on fan kala ne dan ma me da se hello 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 udi baby o ka se free pacho me din dia pia answer central jakubu na mpese yo wahini ya jamwasi eni mapa mudi eni wasofo nyame nso mo pa se nyame amawo akukudu be makoma nyame nso wo ma wo de ne kwatenten wo ne wasofo ne abegafo ni nyina nani a kan se openyele no yesere no onfa nkra na japade ma wo se ne na maame ni bisa no ono no nso ne die no so wuya ayi no de be ma no ne nipa ni bradia che udru ho a won ti ase ye so ya yenzu yu gra so dem ne bompa e nyanko pa adwen enti wonimu a onfa nkra na japade ma nte sa onu kruan so wonchiu enti yeda mo ase yenso yeda mase hello oba pa ujina so ka se hello Pacho, nkasa firi boku. Pacho ya tie foti o. Yo. Hello. Ada ya bo amabadem ho. Asa metimi kun se de wa ha. Hello. Yeah, mutie mu hu. Hello. Yeah, me pacho good afternoon. Afternoon. Na kumbo ko de Ewrade adawro ma me ho odene ye papa no ni boy sikani brefo pa sikani brefo pa mi chi na monya akra na dan na horoma na naje sabi de yakeka nyina nye ne boni mu chichiri no oja no enu ane ya che no enkura ye wa woma obinim jonkuku ade be che so bia wanum mpa enye sabi ebu wa wasene mu ma no da bi na muwa bi be free waba so ade wadidi hu from nkora bremu a womanyi ti abrantie ne bra bonsai na naje oh hello pacho din baby akasa free me dide maame ya me kasa free panko no yo yanko oyo ba kan ka pade ma na me busa wo mso papa abusuam ne bia ni wa bia kan se nde eko afu mani ma wo mso wa wo mana Sister Gladys obi busa sem wasem iba ho de ato abusuani bia ni de ato abusuafo mo kan o mo sesei me kan o mo se me nko no ho ama na nse ko mo ami nwia be ma ne ma ami nwia e wa abuchiri to be me ne nkula ni nyina ayede eko ho de ko to ma ami ni na ma ami ne frɛ no ko brɛ ansana wo ba ti da ko me ho na ma ami ne frɛ mo so wa frɛ no se o de dan be de e be ma o mo ene se yati aso wo bu edi ayo store dance man
what did this swear from my flash you? Papa, we are 70 years in you need be that. That's it. Hello. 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 Me Rodin baby akase free. Hey. We la wona atene ho jejeba. Anko adwuma. Hello. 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 Yo, young boy. Passport. Yo, hey, nti ya me ka se mo mfre na mo meji da pasi mo mfre. Ema nu mo mfre meji da ayo. Mo meji sanitary pad yo. Yo. Mo mfre. Ema no de aka ne de ema mfre no mo meji. Hello. Hello. Udi baby akase free. You feminine am kase free kumas. Yo, din. Yanko. Papa na de ayame na nka ti sa de aka make to abono. Ebi pacho. Eno de ano de why? Hello. So mabe. Yeah. So mabe amasi atuma fus. Yo amasi yanko. So mabe mestre ejaji seniri ana ne ma. Eti program ya. Omo modi ya so bitu papa no fu. Na ata ne yi ya. Ye modi ya so bitu no fu. Na papa no ku sa de jama nkwala. Sanse omo an ya. Sadia insulia ya no. Wa ma ya do. That's it. Yo, yan fa frɛ for me enu na for frɛ dwumadi ni say hello. Hello. Udin baby akase free. Kaso ni to ni kaso free estimate na Jonathan. Hello. Tambe na abeba abeji we yi no sanitary pad no. Hello. Hello. Udin baby akase free. Me kaso free do me agra. Yo yankwe. Ene de ma me bu ana shere ma tishene. Ai dan kai ni dan kaba. Da bia. Na mi sham get me am shere dan ko no me na ti be di abo me. Omodi aso beba no abeji wo de why? Yen for friend you chat to. Hello. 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 Udi baby akase free. Me pacha me ka free takra dem to ho. Yesem Grace a champion. Ma Grace ya. Me pacha wo. Mi sa ma me ne ma me say. Dan no ko wale papa no no wasi dan na na say. Ono ne bresi dan. Eye papa no a wawuo no ne papa. En wode ma ne ma. Enti ne ma no we mu papa no no so de a no wo mu no ye se o dachi oniwa yemfa mu ono so ma yo asam ni nyina no no en wawu na ni nua na fa kan de ho en ye na papa no mfa dan ne mankola no me ngbe se ajebi wu a ajebi kiase afa ba ne sai en ngwanda yira nkola yi me da ye da se de ofreju medie no ase ne me nua bi a na me ni ti UK Kate